Mimi asheni wa manya. Sasa mimi mshahama. Mtoto mnamo habibri. Omadinda. Omasipa akensa wa aina. Ani mimi ngale. Shatani ya aina yeseni mimi enti. Metia simponi. Na mewu. Na ndi skana bo mo de yeden. Mimi ni ma dia wo mo de ye. Wa ho hwa busiana papa bepa na gumu a. Me bi se mahala o se wa se na wa ye na no so na yeden wo fi ha. Hai, ukura. Mi hu fa so. Me pa me do ba. Me do ba se ba ye bibi mame. Ma fa wa ma se ba bedidi na me na da hate. What you say? Eno anajo ye pie na wo. Man sa ha wia na no ye de me used to wia ni na mada na ma ye mre na mada. Ebia ni. Enna ni bia ni ko asem na meke. E ko asem na meke. Wo fra me se ma ana wo fra me se asem. Menya wase. Menya wase misro. Me ba no aye onwa de. Mama no ba ne da sorry ye de aware for ye. Enti me qualify say me ye ne ye pekope. Do fi sa wo kunu no no ahu. Hwe enso da ye da fi sa me ba no nyanye ho ade. Wo ko ho abuhani bia won fa nsan ko enti me srew me pacho pi wadwene free so wa ware. Na mfra ma se wo fra me maame na maame. Fra me no fra me sa me srew. Kan na mase no mase ene na amafo amaba emma titiro maya aba ye peye ho awade tentententem be man ko ho abusuani bia wo fa ne bag no ne na kotra se mikro wo kro na na sen won twen wonya botre ma ba man enko ho abusuafo enya wo ho ade ansa o se mikro wo kro se ma ye de obeware mi ntende sha se sa senye hwe na wo funu no wonim se wo ho betumi afono unzo wo ho betumi afono no ho hwe wo be ma kura wo diem no won koye wo ho ade wo koye wo ho ade wo bebu ni die be ma wo se wo ba te mesraw wo frefre ma se wo ne mi kunu hwe no wa anyem dabi wonyima be ha me pa bo ho ban bo wo ho ban hwe no wa anyem mesraw ba twopi no ko ho abushafo ansa mame nko asem na nkasa so nti am do ba sabe be ya dwuma kase pa wo fia wo se bushia no mo no ya hindie na be da ho ana se ya abushia panyi a me pesa me ba no obedi no ehwe wo mo so wo fia wo se akoye huhu abushia no mu emu man so twen ne ntokwane de no tan wo se me so me ntina fie enu ntina me yire wo edo ba wo na wo be ya sa adwuma na mama pese osolia na ona na uhwehwe anza obi mpuma chi kura wo de kote ho fa waso kote obi mpuma chi obuso panyi na mpuma chi wo fa na mpuma chi mahala no modan na wa hyeda na wura dan ni ma se wo fa bibi wo pese wo pra dan mo ho ma wo mo ni nyina na tie bi o mo ka wo se nipa mienu atwa mo ho sha wo se nipa mienu ete ho a sheda ase o kofadi Aja kwa sami tiago mejo suara na o kwa hele na o pentem seye just me to ade o hana abase seye ya na me twa wai enra nkomo no so ya awie mai me baba kobra enti adwuma no ya mawa ebia ni o nkomo ayedi ebia ni me so mama na adwuma ni bi se on te o hwehwe no me kan kire me on wa yire wo ya ade mu wo ya ade aka wo Mama no one ma oh so de me de koto abontempuno wo de me ba half for vacation meanwhile me eraba means me nko tie nko fonsem no means me nyesa na me nya eraba on ma nye ne sa ba won say class no difference wo mo ade no mo time no nye nde sa na wo ka kire me ne sa se ma but wo ka cham sa dwuma me dia ma no ntimi nye ma de bi me enne na o kira no patututu me ma wa fa o bag
no afia janu anu maka kire wo ode mate what can mate me ode mate me why na da ho kire mi mami raba I don't belong to that class na person ode me tun no na ha make ana me so mama oshin ode ma ye mama oshin for bag na me ko ja kwan hwe ye wo chire de woni ni pana wa ona ne ba twempra no ebusha bone kra ben mo nyisika mo kapre nim mo bibia nim meme bre na mudie enso mo nhwe so yie hwede ha nyina tensio ti meme sanko fakai anasa me ko ha nkrofo no mo mete gata na nhio no nko we nsa dia abusha bone mu ati